ɛyɛ owó bi awuwa nkawa mɛgya se a nkawa dɛ ɛyɛ tìyàrá lè pa ní ɛkyerɛ òde ɛkama yɛhwɛ a ní ɛkyerɛ òde ɛfɛ kama ní ɛkɔmùsí a ɔbɔ ní ɛmɛlɛ owuwa ɔmɛlɛ wɔn bɛ sie wɔn bɛ ɔkyɛ sie kyɛsɛ nkasuafo ɛna ɔbɛ sie wa ɔpɔ abusuapɔ ní ayɛ dɛ ɛdi abɔ ìsàsɛ wọn kɔ ayé bɛ wọn ni wọn yɛ yɛ tɛ ɔbɛ bi tu yɛhwɛ Philippians chapter 1 Philippians chapter 1 verse number 21 yɛhwɛ asɛmia Philippians ɛka kyerɛ akristofoɔ na ɔde ka kyerɛ sɛ ɛbɛrɛ na kaa yɛ sɛ ne yɛ na ɔkyerɛ wɔn mu a ɛnyɛ papa na wata yɛ no kɔ yɛ na yi adaka no ɛde si a ɛyɛ na ɛno no hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ mu na yɛn yɛ aseɛ sɛ ɛtwetwe na ɛho asɛ hyɛ aseɛ sɛ ɛtwa ɛhɔ na ɛbɛn sɛ sɛ yi ase mo ɛwɔ na wi yɛ aba kɔnkyɛn mi twɛ wasa ma ɛnɛ mi twɛ wasa bi gya ɛdɛ ɛyɛ akyerɛ sɛ si a mo sɛ ɛbi efie ɛna ɛbi abɛdwo ɛkwan no mo twɛ papapapapapa na ɔkasa paa Philippians chapter 1 verse number 21 Philippians chapter 1 verse number 21 báwo ṣe wọ́n sẹ́ nkwa ní òwúrọ̀ ọ̀pá àti ọ̀wọ́ sí tiẹ̀ òbí a ahóni ẹ̀wọ̀ mọ́ ọ̀nyàkọ́pọ̀ àìkyerẹ́ wọ̀nyí yẹ ètò wọ́n sẹ́ nkwa ẹ̀wọ̀ yẹ bẹ́ẹ̀ òwúrọ̀ a ẹ̀dẹ́ ẹ̀nipa yẹ bẹ́ẹ̀ ètò ìṣòro òwúrọ̀ ti yẹn na nàní ẹ̀nà òwúrọ̀ ti àti ọ̀pọ̀ òbí ànàní yẹ dẹ́ ẹ̀nàmẹ́ òwúrọ̀ ti sẹ̀mẹ̀tẹ̀ yẹ sẹ́ màtọ́kà náà mà sísè a ẹ̀nyẹ́ ya yẹn àti ẹ̀yẹ yẹ sẹ́ sàmàsùn nane lẹsẹ mi wá ẹnìyàmá yẹ dẹ mabaka asẹmọ nsìkìlẹ sẹmọ ntọka mẹmọ ọka nsúm nane yẹ ẹyẹ nfàsọ kaba mi yẹ kọ. Philippians chapter 1 verse number 21. Báwo ṣe kọ́? Wọ́n sinamí diẹ. Ètò bí wọ́n sinamí diẹ. Ẹ ma sí àmì tiẹ̀ ní Kristo. Ma sí àmì tiẹ̀ ní Kristo. Na owó yẹ mi nfa sọ. Na àti ẹgbẹ́ nsọ owó yẹ dẹ. Ẹ mi nfa sọ. Ẹ yẹ Kristo fún nfa sọ. Ẹ̀sùn ẹ̀dá owó ni bá ní ìkànnì. Apa. Bàtà ìṣe ní ìbá. Tì í yà sí àkẹ́yì. Asọ́n mi sọ ẹni òye. Bùkọ́ mi sọ náà yẹ. Kọ̀ọ̀bá mi wọ ẹ̀jẹ̀ ọ̀dùnàpá kábẹ́rẹ́. Ẹ bẹ̀ fa o. Ọ̀dùnàpá kábẹ́rẹ́. Ẹ bẹ̀ fa o. Bùkọ́ mi yẹ pàkà náà dẹ̀. Akọ. Ẹ jẹ sí ọmọ nsẹ àpàkàwé ẹ bẹ fún obìnrin pàṣẹ àṣìṣe wa. Dùdú à wà á ti bí ẹyẹ mu à yẹ bẹ jì. Ọ̀tá àbọ̀ ẹ̀ bẹ̀. Kẹ̀kẹ́ sí àwọn ẹ̀díyẹ. N'ẹ̀kyẹ́ kò ní sí ẹ̀dí yẹ wúwo. Ìbọn nsọ wa tẹ̀lé. Na wọ́n wọ́n ti fi ẹ̀kyẹ́ wọ́n tẹ̀lé wúwo di à. Ẹ̀dá nfu wọ́n ẹ̀ oyè yìí efisɛ yɛwò obi ba asase so a wɔn nanfa ɛhɔ yɛ dɛ wɔn yɛ wɔn twaba anabata yɛ dɛ wɔn yɛ na ɔno nso nsira wɔn bɛ di ɛsɛ wɔn twaba anaba ɛsɛ so yɛ dɛ wɔn wu kaba mu yɛ kɔkɔ. wɔsinami deɛ ɛɛ masi ami tiri Kristo na wɔn yɛ mi fa soɔ na ase ɛfɛ sɛ ɛwɔ ɛyɛ mi fa soɔ na sɛ wɔn ase tiri mu a wɔsitiri asase so asitiri mu a ama mi nye edwuma mu aba ɛdɛ wɔ bɛyɛ tuma aso aba ɛna ɛdɛ nkama nim deɛ mi mpa asese atɔka masoaba wafɔ bɛbɛ nyame siti atɔka wɔntan ɛwɔ esire gɔ wɔwura ɛtama manhyɛn wɔwura ɛpahyɛman wɔ manhyɛn bi wɔ Kumase wɔde baabi a ne kaa yɛ ɛwa ne kaa so nso yɛntumi ɛnkae obi nso ɛkaa ne kaa sere na obi nso ntumi nkaa ne gɛs obi nkaa ne kaa sere ntumi nkaa ne gɛs obi nso ntumi nkaa ne gɛs uncountable that's right obi tɔ kaa yɛ tɛlɛ so no obi nso tɔ bɛnguwa ne yɛ tɛlɛ so abrabɔ no no nfaayɛ sɛ kɛ nyinaa amen yɛsu obi kɔtɔ kaa ne yɛ tɛlɛ so ɔgana ɛyà that's right obi nso tɔ bɛnguwa ne yɛ tɛlɛ so ne yɛ saasi yɛ kunu so yɛsɛ tɔ bɛnguwa ne dewa maame yɛ bɛ saasi ayɛ agusu a ɛyɛ agusu so nfaayɛ sɛ kɛ ɔba deɛ nyinaa amen sisan mi si deɛ yɛ ka nyinaa nwɔ awiɛyɛ wọ́n ti pa kyerɛ sɛ ntoma apa ɛyɛ ahayehwɛ ahayehwɛ kan yɛ sɛ ɛsɛ daeɛ no awufo mpaa na ehu wɔn sɛ mo ehu o sɛ mo mu o na nfa ho ɛnyɛ adi akyi bi o na sɛ mo yɛ sakyerɛ wɔn abrabɔ apa ɔbɛyɛ a yɛde sɛ so da na ehu awufo a ɛyɛ ne mo deɛ ɛyɛ ma no apa because nipa no da o yɛ sɛ aba abɛka saa na teɛ nipa hɔ a yɛ hɔ apa na bi a ba da ne ɔka na ebu ɛna ni wɔn wɔn ɔka ɛsɛ na ebu wɔka ne ɔka ɛsɛ a suro bɛ wɔ o ɛsuro bi ɛna akra miri asɛ da yɛ na wufu a wɔn ni apere tɛn na bɛtɛ bɔ wɔta kaba abɔ yɛ bɛ pɛ yatɔ
Wasina sahuna wasitire mu a. Wasitire na sahuna wasitire ya. Ana menya adwuma mu aba. Aja ne da so adwuma mu aba. Ene na menim de mempa. Aja na apapa mu pe. Aja na na hihye. Sabu na me fa bi nkole a. Na me ma tra sasa me de na so. Na me hiri nyoma me renta. To atsa na na wasi me renta. Na so pa na me pasa. Wasina wasitire. Pa na me pasa. Me tu ha. Asase a tu so. Me tu ha. Na me ne Kristo kwatena. Na me hia. Me ne Kristo kwatena. E pesa enu mo na e ba pesa. Ayi mo na e. Aja papa. Na hunemu emadomo ho. Ayi mo papa. Ewo samu ya kan. Luta tatu. Basta batatu ba. Tasmelika. Ahuma tasmelu. So, basta batati. Na fiyako. Na kasafadi yesu. Luke chapter 2. Come on. Verse number 25. Baba kasakwa. Say what you need. Baba chose. Wasna hai. Wasna hai. Obana be Jerusalem. Baba ritisa na Jerusalem. Wa for senior. Na baba say you for senior. Say we pay water. Wa say say we pay water. Apo fare ade. Apache. We baba say we water. So we are. Baba na say na baba so ade. Water. They say wa say na baba so we. Baba ko. Wasina say we pay water. Wa say say we pay water. Na ofare ade. Na baba say ofare ade. Na na o pay isa ba chiche. Na o pay isa ade. Ayo chiche. Na na o ko say ya chane say. Na o ko say ya chane say. Oh sino wo. Adi so hu Kristo ayo da de na say. So Kristo ayo. Ade na basti tara say. Masao. Atade so wo ya. Hu le isu say. Hu fa. Tasemo. Hu na so bo say sa ta le no. Do na so sa ta le so bo le. Yes. Sister, yes, is I can't go. What's now? Our parents are what you say. That's our parents are what you say. And now go say what you say. Now go say what you say. I just say what you say. I just want to tell about the answer. Now home am I no concern for you? I know home to see you. See your passion here. Now I'm a praise. I know praise. Now I didn't say. Oh, Baba, you and I said it. Papa, and I said it. I can use a follow to the Bazaar. Let's see a Bazaar. Now, show them the podcast. I will send a podcast. Everybody, I pray that we go up as you do. I think it's our papa. Namina, because you do. Namina, because you do. Namina, because you do. What I say, I will do with you. Because you are the panel. That's who. Oh, ibi di akuma pa su nyame no onye akasere 20 years owo ba no gan Kristo ni no agrada pasere sese a ka so owo ba no kum wadiri to so asababa baba fa ka bo sese o ti na se wa kum sa be du to so baba mi se ko be fo apa ni to ba go baba so Kristo no so sino e de se sino ko who said occupy my day. Wakumi. Adi akari to mudi ebe aboti. It was saying that the podcast said the share na ko podcast. Already. After that we tell our podcast to them after the jaba papa. Na me dey. They go so good. Said the one said the one said there. If we say the who come. If we say the there. The fresh testimony ka home touch me no. So best of 13. Yeah. Na me ko di aba osore. Yan kire pandem for. Say the Bible shows that God is not one side information man and a Asia apart. And they brought in a music now the man there from apart. And come for you when I'm young, can do a super. As you never know, about it. Come on, there's a lot of Captain America. It's in a table. What's the name? What's the name? One of the already. Don't you have a single ọgbada sojue ọjà sẹ ọgbà ọkọta asojue ètò ọsẹ ẹnìyàn wọn náà dáná deɛ ẹnìyàn wọn náà wọn dáná deɛ ètò pọ àti kristu ẹjọ wọn wọ tẹ ne ta so ẹ mpẹsẹ yẹ si mu so ọfọ mpẹsẹ osi ẹsi bi na mo
mo wá kọ́ sẹ́ni pàtó tí a sì aka yìí. yà wọ́n ní ẹni daso. akẹ́ tí a sẹ́yìn ní ẹni daso. na sẹ́ ẹ̀jẹ̀ ní sẹ́ Yesu Kristo wò yìí. na sẹ́ ẹ̀yìn sẹ́ Yesu bá aṣáájú sọ ọ̀run. ẹ sọ ọsẹ ni bí mu a. ẹ sọ sáà sẹ́ni bí mu a. sáà sọ wọn yàgò pọ̀ de wọn náà wọ́n de dánú ẹnam Yesu so. wọ́n sì sáà sí a bẹ́ẹ̀ yàgò pọ̀ de ní bá ayẹlẹ. adé dà pọ̀ bẹ́ẹ̀. ètò sẹ́wọ̀n ọ̀wọ̀ tí mo ayẹlẹ wà kọ́ da. apa. ètò ẹ̀pọ̀ de tó a bẹ́ẹ̀ yàgò pọ̀ bẹ́ẹ̀ yàrá wọn náà àdìbà àtọ̀. na onyankopɔn ade wɔn a wɔdeda no ɛnam Yesu so ɛbɛba bio. wɔnam nipa a ɛwɔ Kristo mu a ɛwɔ akɔda no wɔnam Kristo so ɛwɔ ɛbɛba bio. na yɛn de na wɔn deɛ yɛnam Awurade asɛm mu ɛna yɛka kyerɛ ɛsɛ Nyankopɔn asɛm so yɛka kyerɛ sɛ yɛn de yɛtete ase nipa a yɛtete ase ɛwɔ ɛna yɛka kɔsi Yesu bɛ na yɛka kɔsi Yesu ma yɛtɔ so n'ani ɛnsan wɔn a wɔwu dada no ho. sɛ yɛwura bɛsɛ Kristo bɛsɛ si a yɛnsa wɔn a ɛwɔ ada apa bɛsɛ obi a wɔwɔ ne mu ɔkyerɛ se paa bi a wɔwɔ tí na si ma pere sɛ jampaa ne bɔ kɔdu bi a tumi si apa ɔkɔyɛ ma ne ɔfa yi ɔkɔyɛ ma yes ntumi si na ne n'awo sɛ si yɛ a onyame si ɛyɛ nhyira ɛkyɛ nipa yɛ dɛ yɛtɛtɛ ase hyira ne awofo a wɔwɔ Awurade mu yes efi sese koe wọ́n sɛ apa ɔfɔwura ne ba ne yɛ gɛn kristu ni a ɔbɛwu a ntumi bɛwu bɛba agyɛ n'akwan yɛ sisan ɛnuro tuo ni kebe hɛ wa yɛni tukɔ akɔrɔ sigi ɛkɔ ɔni ɔna ɛbɛkɔ maame ɛkɔ awa bɔ ebi tu n'aka ɔtɔ saa nyɛmɛ n'o nsɔ wɔ ni dasoa yɛn de ebi ɛbi tɛsi ba ɛni ma hɛ ni n'ekyi ayɛ nika ɛhyɛ trouser kɛseɛ yɛn de n'o nsɔ ewu wíwí ẹni kúrò sika agbára. ɛfasɛ ɛbɛtɛ n'o nsɔ ewu kɛkɛ bá bɛrɛ kɔkɔ. First Thessalonians chapter 4:6. Efisɛ ɔwɔde no adi osebɔ. Onyankopɔn bɛ yɛ ekyir adi osebɔ. Ɛna ɔbɔfo panyin. Ɛne bɔnfani. Ɛne onyankopɔn toto bɛ ntɔrɔ. Adi Onyankopɔn toto bɛ ntɔrɔ. Efisɛ bɛ san. Adi fi efisu yɛ dɛ aba bɛ san. Kristo mu awofo bɛ sɔrɔ kan. Na wɔn a enipa da Kristo mu awofo bɛ sɔrɔ kan. Ansa na wɔn a tete ase. Wɔn a fɛn nipa yɛ dɛ yɛ tete ase. Na yɛ kan. Yɛ kan. Ɛne wɔn a wɔn nyinaa. Ɛna nipa a yɛ sakyerɛ wɔn wiase nyinaa. Ɛwɔ munukun mu. Ɛwɔ munukun mu. Sɛ yɛ kɔ hyɛ Awurade wɔ wiem. Wɔn nyinaa bɛ tu fa akɔhyɛ Awurade ɛwɔ wiem. Saa na yɛ ne Awurade bɛ tena daa. Na akɔba saa sɛ paa yɛ ne Kristo bɛ tena daa. Ɔfɔ yi so adeɛ. Yima wasi ne bɛn bɛn mu Bɛmɛ nsu. Kafra, bɛmɛ nsu. Owó ìfẹ̀dàfẹ̀dà kafra. Bɛmɛ nsu. Ɛdɛ bɛ kafra. Bɛmɛ nsu kafra. Sɛfɔde. Bɛmɛ ɛdɛ yɛ dɛ. Sɛfɔde. Bɛmɛ nsu. Sɛfɔde bi a bɔ awɔ. Sɛwọn ní onígbà wú owó àti ọwọ́ tó wọ́n fò na dynamic breathing na wọ́n bẹ wọ́n breathing ẹ̀dínkẹ́ ntẹ́ bá dáadáa mi ebusua dọ̀ fúlò wọ́n ti àṣì nípa mọ́ ọ́ dáa àdúrà 100 million wọ́n sẹ́ ẹ bẹ́ẹ̀ ní ìyẹn wọ́n yìí wọ́n náà bẹ wọ́n ebusua pẹ́ ní tó a ewu si aba àwọn ọdẹ bẹ wọ sẹ ẹsẹ wọn yẹ kọnà ọkọ bí màá yẹ wọn sẹ bẹbẹ nso bẹbẹ nso bẹbí bẹbẹ nso ẹnẹ ọdẹ sẹ bá àtúrà ẹni kẹntẹ bá dáadáa ẹni kẹntẹ bá dáadáa ẹgbẹ́rẹ́ àánú owó bí ase àbẹ̀dàbọ̀ wẹ̀rẹ̀ o ẹ̀ ẹ̀ nàbẹ̀ bí ase ẹ̀ tí wọ́n ní nàbẹ̀ bí ase kásá òbí wù àsẹ́yìn àná fún ọmọdé ase fún ẹ̀yìn ase mẹ́nyẹ guys asẹ́mọ́ba ìfúnẹ́fẹ́ kan lè sún ọ̀rọ̀ ẹ̀ ẹ̀nẹ́ dynamic printer ọ̀bẹ̀ wọ́n printer WATUBA for real. Wọ́n sọ ní wọ́n sọ wọ́n ti bẹ̀bí à lọ́sọ̀ the great hero adé ọ̀rọ̀ mẹ́rin
Ah, that's what they did. You better know. We're ready, baby. What can I say? What's up? We're choose. Oh, classic. Classic, dear pa. Hey, come on. Yes. Chama wine. Yes. I found a kid and brother. 27 years there. When I dance up on the block now, it's a dance up for every single. Yes. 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 Ah. Yeah. Don't call that a when the Sintaka said, and never come and you are not a bit of the man who played the new Omabanza, and the woman who had you probably I bet you. This is a Penica. Mammy and the hall, I'm never keep. I'm never keep. I'm never keep. I'm sorry, I don't want to come on. My man is only the devil. Yea. Who are you? Yes, I hear that better to the women and the since I was I told them you were the don't see that. And so, Sarah, what I was our sister. When you pass, I get to the ground. I'm praying. What yet to the ground? What yet to the ground? I'm praying. We should say, what I should like. That's right. I'm I say, you tell what you question and you know, that's what I say. Question now about tomorrow. Question I said, what you see, my sister, you say, what is as I said, my sister, that's I said, and this I say, let's all decide you can't carry them. I think so. No, I will play to you, say, and you do about message about come on, man. I can't guess how. Or what? That you say, I do a classic, my classic, or concrete, and Krabash of Biden, when I was here, I put in the city. So, which I know, and that's it. Shall we get it? Shall I do that? Shall you know me right now? Like some of Papa, what boy? Got the wood in our papa me. I'm not going to say to me. Yay! I will tell you something. Machine train, Machine Mayapia. Make a battery. But she says, that you can come up. Which is a number that be issue. Why upon the cake? Yes. Why a prophet? Yes. Evangelist. Now, and that's what you see that I'm a kind of why don't you do notice? See the great. I feel the here, you guys. When I will be I just say it's not successful. I'm so kakra. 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 And I diapra. And we are say yes. Can I keep you up? I'm so happy. Can I keep you up? You're from some yes. Afana, last scenario. I beg you. Chama mabelu. Chama mabelu. Nana why? Yes, we need to demonstrate now. The power of the people. Chava Safari. Chagan Chalai. Yes.
WATUBA. WATUBA. Yes. What about the Chama 1? That's right. That's right. That's right. And you just saw that one. What's trouble? What's trouble? What's trouble? And you're not the key. I got the key. What's trouble? I got the key. That's right. What about the yes. What about the and you were there. What will your papa so you were there? What about the yes. Chama essa nina na patese ni kurana. Oh, happy. What prove your trouble? What was it to? Abema. I drop a kid down Pamelo, Tama Dasofro. I better see Kurana. And I really the born Sano. But you know, as a star, yes. Tama, you study. Yes. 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 Chama no to trouble. The one say no. And sanity na come and so still. A sanity na come and so still. That's all now. Chama very low. We said the open the Dompoase. Yes. Chama in there and so the day. The one say not yet. Jamali. When you pay me, and that tomorrow, and I don't know what about this year. My brother be a open and super and yellow. But as a place is like a wedding, the one my guys. And you saw the people who are here. One to I don't make it a doctor. Enough of flour. I'm going to see so. Yes. That's right. Jamani. Yes. That's right. This is another banana. That's how I feel here tomorrow. Yes. That's right. Mama, no, you are sincere. What do you care? Maybe you will be our mother. Yeah, but you should go now. That's for the bar. I stand for the bar. That's enough for the bar. Joseph for the bar. All the other stars in there. Yes. Chama Hayesi. Chama Hayesi. The great WATUBA. Chama Hayesi. Adobaki. Yes. Mama ni say kakra. Isa adobaki class no na so ka say kakra. The chama who is the people so. Chama who is the people adobaki so. We play adogana. Washiwi. Chama yemre. Woman so.
Chama Bama so yesterday. Bama so. Yes. Yesterday Bama so. Hey. Chama da fobo. Wapra. Chama embre. Chama embre. Ensoro chama embre. Empregano. Chama embre. Chama yamate mama so niani na brasaba and go for no piano says I drop the key in the bomb. Yes still yes mama na go pressure the blue. Yes when you are there, remember how she left us. About. When you know how she left us. About. We hear a fire and a pay, we don't hear a bother than she. You know what I get when you are. You know my work, my friend, no matter there. About. And we say, look at you, Tata, let me just come up with you. I see about to hear. But I said, look at us out of one. I'm not tired of the other side. Now, Bible said, I do not offer to see a man. If you know that as you say, now the law at the finger there, if you know, I got a finger there, as well. But you know, you say now, I was so tired. Then you probably hear my own in jail. You're calling jail. But just when I want to call in jail. To open him up. That's right. Yes, sir. Then you can't hear. You say, what can get you under the umbrella? I want my baby. Papa told me, say, let it down. What I said, John chapter 14, not a lie. Bible says, Matthew, John chapter 14, not a lie. John chapter 14, not a lie. That's number one. That's what you power about one. But I told you, that's what you power about one. You know, if you know, I don't promise to see it. You have a child part in a coat. And now, baby, I saw the person. Man, I tell you, but I say, then you change that man 30 minutes. 30 minutes. Yes. The train with the ground up on says 60 minutes. Apart. Now it's 70. Now, no, let's sign out the 2 o'clock. The man says 10 minutes. Apart. What I said? I tell you, I'm a shame to see how you're going to be. That's it now. More than 20 minutes. That's right. That's right. I'm not going to play now. I see. I better hear it. So if I know done, I drop a 2 cassette. One cassette. Now you know about what a show. I'm about I see about I cannot contribute. Okay, that's anything. Yea. To say I see my way, I tell about such a minute, I tell about way. Essentially, you are for about. I just see you, I just for about. When you must have a show, I saw for my name. I got to see what they did. That's right. Let me just say, anyone. Not to tell us why though, but to talk about. You can't bear, yes, you're a guest. What's that? I'm over there. One pair, yes, you're a guest, And I'm on my way to your guest is a good problem. And I guess it's a good problem. I must be on the best. With to the other, I'm not ready. I'm wọ́n sì wọ́n ní pàwọ́ báwo náà ṣe ṣe náà ní pàṣẹ ẹni pàwọ́ báwo wọ́n náà yẹ tìyàwá ẹbí ẹ̀ náà wọ́n tiẹ̀ ẹni náà wọ́n tiẹ̀ ẹ̀ yẹ tìyàwá náà wọ́n hàn máa ṣe yọ̀ ń tẹ̀ ìwé ní 7 good years 27 wọ́n wọ̀ dáhùn wọ́n tẹ̀ sọ 27 good years wọ́n wọ̀ dáhùn àjọ bẹ̀kí àbẹ̀kẹ́wé yẹtaari tu wọ́n kọ́ yìí yẹtaari tu wa àbẹ̀kẹ́ ẹ̀kọ́ ẹ̀dín ní o white náà ṣíà káyì yẹtaari sẹ́ pẹ́ wọ́n kọ́ yìí ọmọ ẹni tí a ṣẹṣẹ ìlú wa alábìsí ẹ̀bẹ̀ tọ́lá tó dàbí èyí tí yàn ní ẹ̀rẹ̀ ẹ̀bẹ̀ bàkà apá náà fẹ́ kàbọ̀
ɔbɛ si. baabɔ deɛ. n'ata sɛsɛ yɛfi sa nkɔsɔnkɔsɔ wɔ mu. yɛfi sa nkɔsɔnkɔsɔ wɔ mu. yàtɔ sɛ ababa wɔ bɛ wɔ mu kaba wɔ bɛ. wosi wɔ nipa ɔba na ɛyɛ ɔba wɔ. wuna yɛ tiawa. wuna yɛ tiawa. na ɔhama. ɔhama. na o pɛ sɛ nhwere. wɔsi o pɛ sɛ nhwere. na o bɛ twa o. na o bɛ twa. na o bɛ dani sɛ sunsun. na wo nyina o twa sɛ sunsun. na e nyina. na wo nyina so. na o esu wɔ pie wɔ ni. wɔsi mi yɛ saa nsɛnkyerɛnni ɛni wɔ ni. na wɔde wɔ ɛkɔ atɛm na ewu. ata bɛ ka o sɛ ntumi sɛ pɛ. yɛn yɛ kada ka ntumi sɛ pɛ. wɔde kɔ atɛm. yɛn nyina ntumi sɛ paa. wɔde kɔ atɛm na ewu. yɛde ne kɔ atɛm mu. apa. atakere mu tu yan no yɛ dɛ. abɛde. yɛka nkota esi gyakyerɛ. nhwɛ ama kyerɛ sɛ yɛde nkoli basa ma aba yɛn nyɛ basa yɛ dɛ. aba yɛn n'aba bi bɛ bi a wɔhyɛ. wɔsi nyame sɛ yɛyɛ ɔhɔ adeɛ. dabi. yɛyɛ ɔhɔ adeɛ ɔdi kɔ wɔ. apa. ɛfɔ ti kɔrɔ si ekyir ataati. lɔkɔ sɛ maame branye branye paabɔ. ɛna bɛrɛ bɛrɛ tuma bɛ yie. n'o de ɔhɔ adeɛ ansan wɔm. apa ne sa ɛkyɛ sɔrɔ. wɔ so fún akyerɛ nkyɛn a. bafɔlɔ tokɔrɔ si. n'a wɔ kira bɛ wu a wɔnya nkwa. etu mpaabɔ kɛse ɛyɛ yɛn hwɛ hwɛ bi aho. yɛn hwɛ bi. na sɛ kaa yɛ ban ɔmami ban ne. apa. Patrol, etu ka wotwa yɛ ɛno nsa wo ba. Sɛ woba mpɔ yɛ nka sika a, ɛbɛtuma na obi ama sa da kodo. Wasa paa. Kaba wuna kaba, wɔsi wɔn nso yɛ pia wani. Wɔsi wɔn nso yɛ pia wani. Na ɔno nkɔ atɛm mu. Sɛ wowu a, wɔn nkɔ atɛm mu. Na hàn tán na ɔbɛnya hotiri. Na hàn tán na ɔbɛnya hotiri. Wɔn na wɔn hɔ kum ne mu. Etu pa nfa kum. Hwɛ obi a ni hɔ. Etu akɔ pa so obi a hɔ. Na sɛ wɔhyɛ ne na ato hɔ. Wɔsi tie adwuma bɛki yɛ wɔn nana. Ɛnyako pa se ne wɔsɛ ne na ato hɔ. Na dodoɔ ne bɔsɔ bɛ dodoɔ wɔ hɔ. Ɛnyako pa maame yɛ bɛ die ɛna bɔsɔ bɛ dodoɔ a ɔbɛ die. Kɛgye pa se wɔ tirim. Na wɔtɔ ahyia bi a ato hɔ a wɔnsa ho. Na wɔtɔ ahyia bi ato hɔ a atwa bɛ kɛntɛ mu anadɛ. Ɛsesa etu taa no so ahosuo yɛ yɛ. Wɔnsa ho. Ɛsɛ taa no so ano yɛ yɛ. Wɔnsa ho. Ɛsɛ sɛ wɔte ase awo tu wɔyɛ paa. Ìdílé wɔ wíyɛ yɛ ho. Wɔbɛkɔ ne hyɛn. Ahima edi kan tu bɛ sɔrɔ wa. Pàṣẹ yàrá kí wọn kà ló tu. Yàrá kà sí ẹ̀ka òtún yà èmi bẹ̀ kọ́ sọ wa. Yàrá kí wọ́n yẹ. Ní àwọn nàmà wọ́n sọ yẹ tẹ́ntẹ́n gbà mọ́. Ìbẹ̀ tí wọ́n dá àwọn òwúrọ̀ yẹ. Ẹ máa nyẹ sinmi sinmi yẹ. Wọ́n gyina sọ. Wọ́n sì yà ọ̀bá. Wọ́n sọ wà yà ẹ̀ sọ wíwá. Wọ́n kọ́ àmọ́ wọ́n bọ̀kọ̀rọ̀ ọba wọ́n sọ ayé. Wúwa wọ́n nyẹ tẹ́yẹ wọ́n yẹ sisi ayé. 10 years. Ní àbẹ̀kájọ́. Sisi adeɛ. Before wọ́n yẹ 20 years wọ́n gyina sọ gbọ̀nsa. 10 years ìsisi. Alɔbɔ anasa. Saa nkura. Omi nyiri tɛ. Bísí ẹ̀dá lè bukú. Apa. Nyina bɔbɔ. Ayi na o jira sɛnsɛn ní sɔwari. Ìyàfɔ yẹn na tún ekuma ẹgbẹ́ ní awo ẹsẹ̀. Ní bá bẹ̀ tiẹ̀, òfin náà wọ́n so adaka mi nso. Wọ́n bí tumi yẹn máa bí sẹ́yìn fún ti ta. Ɛyɛ 6 feet pɛpɛɛpɛ. Kó ká sọ kò sẹ̀sọ́ mẹ́yà. Wɔn nyɛ. Ẹ̀yà náà ẹ̀ jẹ́ ìyá sẹ́yìn kó pọ̀ náà dẹ̀. Ọ̀sẹ̀ sáárọ̀. Ètò ìdílé sàwọn kọ́ ọ̀la kẹ́mọ́. Ìlú bẹ̀rẹ̀ dẹ̀. Ẹ̀bẹ̀kọ́sọ sàwọn soso a. Ìlú bẹ̀rẹ̀ dẹ̀. Ẹ̀bẹ̀kọ́sọ kàmá òun yẹn kọ́. First Kings chapter 2 verse 1. Wɔsɛ afɔ David ɛnɛ pɛ sɛ ɔbɛn ho sɛ. Tiyo apapa yɛ bɛ ɛyɛ nɛ. Na ɛnɛ no nso ɛbɛn. Na ayisɛ yɛ ba do. Na mu a yɛde saa de kɔ sew a wɔkɔ asɔre o wɔnkɔ asɔre o wɔkɔ ɔbɔnsɛm gye. Ìdájọ́ ti mú paa. Kama mi ɛkɔ. Wɔsɛ afɔ David na ɛpɛ sɛ ɔbɛn ho. Ètò àtúntò ti yẹ wípɔ. Ba àtúntò bɛ kí n yà bɛ sọ ɔba bɛ mu. Ɔbɛn Solomon. Ayọ̀ bá fúlẹ̀ ní bá Solomon. Ne bɛ Solomon na ɔsɛ sɛ. Ayọ̀ fúlẹ̀ ní bá Solomon sɛ. Ɛmɛ deɛ. Wíjẹ. Mɛ kɔ asasofo nyinaa pa. Ọ̀bí ọ̀bẹ tiẹ̀ mẹ kọ́ asasofo nyinaa pa. Eti yɛ din na yɛ ɔbɛrima. Ètò ọ̀bí ọ̀bí kò yẹ dé ní asẹ̀ bẹ̀rẹ̀mà. Na hwɛ wɔ ɔyɔdi wo Nyankopɔn ahyɛdeɛ so. Ɛhyɛ wɔ wúwa de ɛmɛ nsɛm a ɛdɛmɛ ɛhwɛ ɛdwapade a ɛyɛ wúwo ɛyɛ kyekya ne ba no ɛnɛ no. Na Solomon ɛyɛ ebɛgyina akonnwa. Japade ɔyɛ wɛrɛ ama na ba. Ɛfɛ a David ɛyɛ wɛrɛ wafɔ akonnwa no yɛ dɛ ayɛ wɛrɛ ama ne ba Solomon. Ada ntura bi sɛ ɔno akɔ akonnwa no ayɛ dɛ wafɔ ankɔ. Etu Solomon ti adi ayɛ dɛ wafɔ ankɔ. Etu ati akuta David a wɔde kɔ ɛne Nyankopɔn ɛmɛ nsɛm tu. Ɛne Nyankopɔn ɛmɛ ahyɛdeɛ. Etu ayɛ wɛrɛ papa ɛna ɛmɛ Solomon. Kaba abɛn akɔ. Eti David kɛkyɛ ne bɛ Solomon sɛ. Ɔkɛkyɛ bɛ Solomon sɛ. Ɛwurade wo Nyankopɔn ahyɛdeɛ sɛ. Ɛwurade Nyankopɔn ahyɛdeɛ. Sɛ ɔbɛnante n'akwan so. Sɛbi ko ɔbɛ nante Nyankopɔn akwan so. Afɔ wɔde n'ahyɛdeɛ soro. N'abɛdi n'ahyɛdeɛ so. Ɛne mmara nsɛm no. Ɛne mmara nsɛm so. Ɛne atɛmudeɛ. Ɛne atɛmudeɛ. Ɛne aba nsɛm so. Ɛne aba nsɛm so. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ Mose. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose wɔ mu. Na ɛbɛ saa. Na sɛ ɛbɛ saa. Wobɛdi yie. Wobɛdi yie. Ɛwɔ deɛ ɔwɔ nyinaa mu. Ɛwɔ aprapa a wɔyɛ dɛ. Wobɛ nyinaa. Ɛne baabi a wobɛda no ho akɔ nyinaa. Ɛne baabi a wɔkɔ nyinaa. Apa. Yɛgyina hɔ tɔ bɛɛ dɛ. Ɛbɛdi akyi. Dida bi gyina dɛ. Wɔwu. Wɔkum Goliath.
ɛnso ɔno so ayɛ dɛ ɛwɔ nti adaka ne yɛ nti ɔka Job chapter 14 kyerɛ no yɛne tum sɛ a wote ase yɛne tum sɛ a yɛ boa so yɛ boa so sɛ pa Job chapter 14:20 Job chapter 14 yɛ boa so sɛ a ɔpatwo wɔbi wɔ no mu a adaka no ɔso yɛfuru kakraka yɛfuru so yɛnyana ko ba na furu yɛ dɛ nko ɛnti na sɛ nipa wu a yɛbɛsiɛni bɛto adaka mu a yɛ bɔ bi ayɛ dɛ bibi bɛyɛ dɛ ɛbɛsi hɔ because wo maame no a ɔmpɛrɛ wo papa no a ɔmpɛrɛ tɛ pama no nyinaa ne yɛ busuani bi a ne timi yɛ dɛ ɛyɛ ten na ka wɔ ne saa afɔ dɛ ɛwɔ yi sa bibi bɛyɛ dɛ ɛbɛsi nti adaka yi yɛ yɛto ma yɛ dɛ ɛnyɛ yɛ ebisɛ adwa bɛki yɛ dɛ ɛfɔ soso Job chapter 14:20 baabu sɛ Job chapter 14 verse 20 baabu sɛ wɔsi wo tintim ne so wɔsi tintim ɛbɛsa sɛ paa yɛto yɛ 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 a yɛbɛ yi so force yɛ de adɛ ɛbɛka tintim ne so tiɛ hwɛ a ne yɛ pɛ nipa bi a wɔn mu yɛ otu ɛti asɛ ana hɔ na ɛyɛ nipa na akosɛm saa wɔ yɛ pɛ nipa a wɔn mu yɛ otu yɛ bɛ hwɛ yɛ dɛ ɛkyerɛ adaka ne so ne adaka ne so aka tumi force ne ka kuta nyɛ ntaboa pampampan nyɛ ntaboa pampampan nyɛ ntaboa pampampan nyɛ ntaboa pampampan tuwa nyɛ yɛ da solution na wayɛ mma yɛ pagya yɛsie na ɛsɛ yɛsi obi amuna mɔ maame na adaka wɔ mu yɛtutu wani atede a sɛ ɔbɛhumi o ɔbɛhumi maame adeɛ wɔ yɛ siwa yɛde watu wani atede a ɛna ɔbɛhumi o nti ɛde a yɛpagya sɛ yɛyi fie mpa no so sɛ adwabɛki yes ne yɛne bɛto adaka no mu a ne wani abu ɔdasani bia ehu agye wɔn nkoa na abɛhu wonya no a ɔbɛkasa saa tam ahomi no nyɛ dɛ ɛmae because nyame de home no ɛba wɔbaeɛ yi wa ɛbɛka so ayɛ dɛ wasɔre ne wakipu ahome no ɔkɔhyia wo deɛ asamaade wɔ nti ɔnya ka tum sɛ pam a wɔde wɔn so a wɔso bae adaka no ayɛ dɛ wɔaporo so Job chapter 16:12 ne ti so ayɛ dɛ aporo so te saa nipa no so yɛbɛyɛ wo dɛn keka baabu yɛbɛyɛ wo sɛ ɛsisi yakɔ baabu sɛ tɔ sɛ akamɛdi yie wasetire Job sɛ ɔba asase so a nkɔbɛti yie paa so bubu me nanso ɛbɛrɛ ɔba asase so a ɔdi yie na ɔsɔ wae ɛnyɛ sɛ maame adwa bɛbi ba tenten gaame no wɔn na ɛban ɛgyina tenten gaame nti ɛma no ɛti yie na sɛ ɛgyina si yɛ kwan so ɔbubu me nanso yɛsɔ ne n'asɛ ya ne ɛtadeɛ dɛdɛ ebubu nipa wie tɛ kasa wosɔ wae ɔwɔ wie n'okɔ tiri bɛtiri da ɔbɛwu n'onyame amoa na adaka nkɔbɔ so wɔn fa baase ne afɔ kotodo pom mɛsɛ ti yɛ nika ti fi yɛ dɛ asɛ hɔ no wɔn abɔ so a wɔfa baa kotodo ne deɛ dɛ na wɔn yɛ tiri ɛna bi yɛ baa yɛ dɛ ɛmpɔ baa ntumi nkasa na to pace mɛsɛ ɛnipa asɛnta nipa so sɛ yɛ mɛsiri ha ɛta wotɔ wuo no ate a yɛbɛ pɛsi da wa ɛne saa adake kaba yɛ bɛba na ɔsɔ ne kɔn mu so bom mu na obi nso ne kɔn wa ne ahyɛ nkɔn mu a yɛ bom ne yɛ bom woka sɛ yi sɛ yɛsɔ ne kɔn mu yɛ dɛ yɛ bom ne yɛ dɛ sɛ kaba yɛ bɛba na ɔde bi si hɔ ayɛ yɛn sɛ botaeɛ afɔ ne yɛ mba yɛ dɛ ato adaka yi yɛ bɛkɔ Job chapter 21 verse number 32 twɛrɛ abɛka ha tɛnyɛ no nto adaka yi wɔnyɛ yɛkɔ akɔgya wo korakora kristo ate ɛne yɛ paa no pɛi wada yɛka daka watu asɛm wɔsie yie sɛ wo ma ɛbɔ bra wode ɛgya abɛni nkora nketewa bi a ɔsu papa yɛ nkwama a ɛyɛ ɛwuti ɛma ɛwuti yɛka bi sɛ papa yi awu na hwɛ nkora nketewa bi a ɛkɔhwɛ papa yɛ ni ama no fret na suma nkora nso ne sɛ ɛgya wode ɛgya abɛni na ɔsankɛfo 15 verse number 215 no asɛ david sɛ solomon sɛ owura ne bɛwuo ne deɛ ɛnyɛ ne ya sɛ mɛtɔpade a mede me nyansa yɛ dɛ abrapɛ sɛ nipa a ne bɛwu a wɔbɛti ma adeɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne mma sɛ ɔhwɛ ne mma menim sɛ mɛtɔpade a mede me nyansa abrapɛ no wɔba bɛdim sɛ kapukapukapukapukap ɔma na ɛsuo tirakora ne sɛ yɛ ɛyɛ ne kyerɛ mu yɛ yɛbɛgyegye wɔ bo so ɛne ɛka akyerɛ no obi tam no a wɔde abɔ no bo noano na wɔadi nkɔmfie
na se tu do 40 days ehia afenya omedani nyankaba enya ni ase tebra me se fontaka wanti yana me ni ewo wiase fontaka wanti obi nya ne ho a mensuro aba ko da patia wa bla penya da patia we botan polisa be be kakari kama be ho Job chapter 31 verse 22 Bible says o se enya me meti ahwa afini ne dompo Job chapter 21 verse number 32 go 21:32 Job 21:32 Job 21 verse number 32 Bible says verse 32 what's it what's it okojana damena mu piasani o eti ya do to aka come say pa be kama o adom na abetwa hia nyina ya so kunu beti ani mu o ya koja wo hie njomo tsase ni ahyehyɛ sɛ ya de to aka mu a na sɛ wo bo so na wo bo so na sɛ ku yɛ de edi akyire eti ani ne bi yɛ de eti akyire tie ko nyana ye chi brass band no yes papa oh fire you wa ba bi na kwa chawo ye be atanu wo kaba bi na wo se na ono ye ogoje na domina mu ya kwa chawo ajo betu confiance mercy don ye free kind o free kuma se tabrade apa ye na se tabrade apa ye na se ye kwa chawo pa ya kwa wo se ono de ogoje na domina mu kwa chawo domina na wo na dako aso a wo se ya yawo dako so a dako fi so a abawo mo da tetuo mo aye ne de na program da tetuo aye mo de na enipa nyina atwe wo ho eti na ji wa setio ya ni to adaka enipa ba yira se nyina de eti wa wo chi abedi adaka na chi na ne mo nso wo se ya ni so oni mo ndodo aje na obusa abe ye enipa ba ni tie ya ona ga wo se enipa to so ana so obusa ye nipa wie wo ta che se no nyati ana sa da kemo eti atomwa ekoja okwan Bíbélì àbọ̀bọ̀ kaba àbúkọ. Ètò ọ̀sán last verse náà. Wọ́n kọ́kọ́. Na adé ẹ̀na mọ́ títí mi wí. Wọ́n sì yẹ fún wa. Ní ẹ̀ títí mi wẹ̀. Na mọ́ títí mi wẹ̀ kọ́. Yẹnu bẹ kó. Ẹ̀jẹ̀ ìgbé yí papa díẹ̀. Adaka ni mẹ́sẹ̀ hù. Mẹ́sẹ̀ hù kọ́ bí aṣọ. Mẹ́rẹ̀ bí papa bíyà. Nígbà mi ni bàtà mpé. Diẹ mi sẹ́ wa ni sẹ́fẹ̀ ni wọ́n kó wọ ẹ̀yà mi o. Ọ̀sùn ọ̀bẹ nsàn. Nígbà mi ni mẹ́rẹ̀ bí ẹni yẹ. Maame na yiwe je na wi ayede aba tabia kikaba bi ko ko o se na abawam doti de ayele de o se tu doti de ayele de ba nyina atwo ho edi na chi na edi pa nyina ya no to da kam se pa na ye ba nyina atwo ho be di wachi ko na ne wo so woni wo ndo do edi pa edi wa nsu no no na abai na motise me wura kwa yi tantu na Yesu abai no ba ko na me no ba ko na mo chichi na we na mo mo eye nkontompo na nsu ko di ase ho why na ba ne de nkontompo ye brata kara no bi atwo o se ba we kai baba yanu ba ko bẹ́ẹ̀ni o sọ yìí ase kese bia ne bẹ tó ni yẹ nana no tẹ maa oni kapẹ wata kí ló ń dun yà na fọlọ na ba pọ ho a ọmọ sọ yìí esikafo ni sọ na ọpẹpẹ n'anim saa na wo di a aba na ọpẹpẹ n'anim nana bọkọ abọtẹ na yẹ ne nsa bọbọ ne koko esikafo sọ no aba. That's right. Onika pre. You want to talk about baby to Susana or the Tobanch. A sworn with a papa, massive for Diabo. As Antimedia, as Antifood in the shot.
Ofa ina buka bake. Ala bake na se. Aye ko se. Ya do dan. Aya do dan. Na ni ho fe. Ya kan ya se wo. Sa. Ya se obefo ne kuro. Obi sasa ni ho fe. So se ya bi anje. Ya bi anje. Ya do dan. Na bi fi tu. Esu na fa Daniel dadie ọpẹ banchi atọkọ fún fufu ẹni. Five cities. Ewu fún bàjẹ́ bọ́ ọ̀dẹ̀ bàbá. Maame yẹ bi ntọ ma. Mímú mi sẹ yẹ kókó mbà má pẹ̀jẹ́ ní ma kọ́ so sáá. Ẹtì ẹyẹ kọ fa kẹsì kanu. Báyọ̀ bàjẹ́ ní ẹ̀yẹ kókó ní òtún bá. Yàtútù. Ewu tẹ̀lé ọ̀hún bàjẹ́ ní bọ́ ọ̀dẹ̀ yẹ. Ọbẹ̀ tó àtọ̀ ní ẹja adìẹ wọ kyerẹkyerẹ. Bàjẹ́ kó asẹ̀ bẹ́ẹ̀ dẹ̀. Ọ̀wẹ́ ẹ̀yẹ fogo manuwa bi anọpẹ. Bẹ́ẹ̀ Hewi. Ẹsẹ ẹwọn sẹ ẹ sọ ọhún. Tuwe. Saa o tọ dodo sẹ. O de tuwe o. Ok jẹ. N'ẹsẹ tuwe kan. N'ẹsẹ 10 cities. Ayi tọ bọdẹ nkan. Bọdẹ sẹsẹ. Bọdẹ ne deɛ 3 cities. Ẹni sọ tuwe o. Wiye o ma tẹ. Sẹsẹ jaa ayi nana ni a. Yes. Hwɛ mama ẹja sọ na nkwan bá bẹ fa wa. Yo. Nkwan ayẹ dẹ. Yo bẹ fa. Ọbọ bọ ani. Ọkọ wọlé fufu ẹ. Ọbọ ani. Wọ́n sá fọ jọ. Asẹ́ tu sísá wa tètè mi sọ. Ayi. Nana mi sẹsẹ. Tẹntẹn. Muso mo jẹ yie bẹ kuro ba. N'o bi a pẹsẹ nẹnẹnẹ. Ẹni wọ́n ní tuya maa mi. Na ntwere wura nisọ ọba. Àwọn bẹ ba wọ́n fẹ́ kyerẹ́ sisi a. Wọ́n sọ wọ́n pa foforo abẹ. Àwọn sọ sẹ yẹ yie mi ntumi ma ha. Nukurẹ. Ebi kyerɛ sɛ wadan fo na ewu. Ntwere ne ba. O sọ ọma no 3 pounds. Yo. Yẹmọdeɛ no. Yẹmọdeɛ no 3 pounds. Ne nti ne nso 1 pound. Yo. Na mpa nso 1 pound. Yo. Na nso ma ne salmon ni bi. Yo. Salmon no yà kúrò paa. Yo. Na wo jẹ ne. Jẹnẹ bibi afẹnidíyẹ bi ka mate. Mate. Ẹ ma mi ẹyin no atwe ni bi. Mate. Ẹ fa kuro bi ni yẹ dẹ. Mate. Ẹ ka àwọn ẹ maa ne saa gaa ni yìí. Yo. Mede bɛ jama. Ẹ suma ẹyin kofi. Kofi awo. Ọmọ ẹ. Ọba no di odi ka. Yo. Ọba yẹ àti ẹsìlẹ kura mi nkobi. Saa. Mi nkobi. Na sika no ɛ. Ọwọde tí a dẹ kẹ mọ ẹ mi kofi ẹ bi sika ba. Mate. Crocodile tears. Oko fufu. Apa. Ọjọ́ ìnana. Ìfisà bàtà wọ́n mú diẹ ní wọ́n diẹ. Ọ̀ṣẹ́ ni mọ́. Nkọ̀ tó sọ pé ń bọ́jà ni máa ń kúrò àná. Ẹ̀dá ìwúkú bí bẹ́ẹ̀ wọ́jà. Yẹ bẹ kẹ́rẹ́ gyina adaka ni wọ́n sẹ́. Yẹ bẹ sí ìkùnàfọ́ sẹ́. Wọ́n kàwá yẹrẹ ẹ̀tọ́ adaka ni ẹ̀tọ́ adaka ni. Bukuru nkyɛn. Na apamọ́ a wọ́n ní bá wẹ̀rẹ̀ Ɛwɔ no. ẹ̀wù nkyá. Maame sọ wọ́n tọ́ bọ́n sẹ́ ansẹ́m mu a. Bẹ́ẹ̀ tí wọ́n twá sí ẹ̀wù. Yẹn sọ ẹ̀ka nípa yẹ bẹ́ẹ̀. Abrabọ̀ hó. Yẹ kọ́ ayẹ bẹ́ẹ̀. Mẹ́mà ní bẹ́ sí ẹ wọ̀. Yìí náà bẹ́ sí ẹ bẹ́ẹ̀ mà. Obi ẹni wo. Ẹyẹ nípa ní jẹ bẹ́ẹ̀. Ẹsìn ta sẹ́. Tọ́sí àkọ́kọ́ ní ẹ̀yẹ ẹsẹ̀ bá. Wọ́n sì náà yẹ dọ́wọ́ pa. Tọ́sí àkọ́kọ́. Ẹ̀kọ́jà ọ̀dàmẹ́lẹ́ mu. Ẹ̀kọ́jà ọ̀dàmẹ́lẹ́. Na àwọn ọ̀dà kúkú yẹn sọ a. Wọ́n sẹ̀ ní ayé ọ̀yẹ̀kọ̀ bẹ́ẹ̀kọ̀ fún ẹ̀ dẹ́. Ẹ̀kọ́ sọ. Ẹ̀fẹ̀ àkọ́kọ́ tí wọ́n sẹ̀ bá. Wọ́n mú nyina bẹ̀ fi. Ìsẹ́kẹ̀ tàtà 13 hwẹ́ni ẹ̀ bẹ́ sie. Àbọ̀mẹ́ no akọ́nyà mi nkyɛn. Ɛnɛ ne wɔ kaa. Sàkó bi na kẹ́ ọ̀ntúmọ̀ àná dẹ́ ankọ̀rọ̀fà. Èsì ẹ̀ wọ́n sẹ́ bá paaki. Wọ́n bá ẹ̀húrò. Wọ́n bá pa. Ìsẹ́kẹ̀ tàtà 13 báwo kásá. Ìsẹ́kẹ̀ tàtà 13 báwo kásá. Kasi ẹnu ti. Wọ́n sẹ́ ẹnu ti sẹ́ ẹ̀rọ ní sẹ́ni ẹ̀kọ́ pọ̀sẹ̀ni. Sẹ́yìn sẹ́ ẹ̀kọ́ pọ̀sẹ̀ni. Nàmá ntí sẹ́nfà máa abọ̀ wọn abùbù ṣe. Yàtọ̀ ní ètò sẹ́wọ́n kẹ́tù sùn à. Nàmá nkọ̀rọ̀fà yà. Yóò máa fún mi ní ẹ̀bà. Na ẹ̀bà ẹ̀bà ti sẹ́ kí sẹ́nfà náà. Ọ̀rọ̀ yẹn sì mọ́ tiẹ̀ dẹ̀ bẹ́ẹ̀ ọ̀fun àmà. Mọ̀ọ́dẹ̀ ọ̀hún yẹ bá mẹ́tẹ̀ wọ́n bá yẹ dẹ̀ ẹ̀kọ́ sọ. Mẹ́tẹ̀ wọ́n bá yẹ dẹ̀ ẹ̀kọ́ sọ. Sáàbùnù ẹ̀fọ́ mi. Ọ̀ká nkọ̀rọ̀fà yẹ àkọ́ ìgbà mi kẹ́yà. Òyìn pọ̀ kẹ́lẹ́ sẹ̀ ẹ̀fà. Sáàbùnù mu bẹ̀ ẹ̀dẹ̀ bá. Lọ́fẹ́ sẹ̀ kí n sá ẹ̀fọ́ àmà. Ètò ẹ̀fà náà kọ́ nkúrò mu ẹ̀sìyẹ. Sáàbùnù bí a bẹ̀ fi yẹ lọ. Na akọ ẹ̀sìyẹ kàmá rẹ̀ ẹ̀fọ́ ẹ̀. Wọ́n sè sábà ní sè ni. Sábà ní sè. Nàmà tí sẹ́fà máa abọ́ afa na bùkù ṣe mu. Wọ́n mẹ̀ tí sẹ́fà máa afi so abọ́ ẹsẹ̀ ọ̀kíá ẹsẹ̀ n'ẹ̀bà. Onyakoto fi fie mu. Nsia ẹsẹ̀ nsọ aba ẹni pẹ̀ mu. Afọ deɛ yɛde kɔdu ɛsɛ hɔ a ɛnyɛ yɛ kata so a yɛde sá mu soɔ no
wakari bɛ bɛ sɛ omi tuoni bɛ dɛ ɛba bɛ pɛ kɔ na ɛbɛ ma bufuo mu na ɔmako pase ɛbɛ bufuo mu na esubɔ pɛn so ɔbɛn ne bere mu eti afɛn deɛ ɛho bɛ pae asase no bɛ dɛ ɛbɛ pae na ewu adaka ne nkyɛn na adaka ne nso ayɛ dɛ apae na ahome na ayɛ dɛ na ahome na saa ayɛ wɔte ase na ahome na saa ayɛ na abɛda ase na ayɛ dɛ ewura mu a wɔda adaka mu wɔte ase afɔ wɔn yɛ pie wɔhome ɛna saa adaka mu ɛna bɛ hu wɔn yɛ wɔfa so wɔn yɛ pie ɛna ayɛ dɛ wɔhome ɛna abɛ dɛ wɔhu wɔn yɛ eti akanakana ayɛ dɛ ayɛ ato ɛna wɔn yɛ pie ɛna home no so ayɛ dɛ aba ntutu ani a na apɛm ɛpɛgya wɔn ayɛ na apɛm nkɔtɔdwe na apɛm adaka wɔ kura emu hyia no ana emu sum no ɛna asɛ to amuna ato mo cement ɛna atam saa adaka a yɛkura so ayɛ ɛna ato ɛna asɛ ayɛ cement ayɛ ɛna ɛgu so ɛna wɔn yɛ pie ɛna wɔn bɔ bɛ ame wɔn ahwɛ yɛ yie na ɔbɛ bɔ wɔn nsa ɛna wɔsɛ nígbà sí ẹsùn tí a yẹ bẹ ẹsù yẹtù ẹsùn náà bẹ sùn ẹbẹ ti sẹ asọ ẹbí sẹ wọ́n wọ́n mu a ẹsù yẹ sẹ a yìí tù sọ ẹ dẹ ẹsọ yẹn tó kàn ní àkùrọ̀ àbẹ̀dẹ̀ wọ̀ yẹ yẹn tó kàn ní àmà ṣẹ̀dẹ̀ wọ̀ yẹ na wà fúnfà ẹ̀rẹ̀ na tẹ́kì asase asẹ́rẹ́ adaka na wà kọ̀ fà ànkọ̀ nyàmé nkyẹn yẹtù ẹ̀fọ́ a ẹsù kẹbi abẹ́mu ẹ̀yìn sẹ wọ́n wọ̀ náà ká sàmúlò bẹ̀ fà àkùrọ̀ na àtúnyẹ sẹ bẹẹbi a wọ́n ṣẹlẹ̀ wọ̀ yẹ dẹ wọ́n wù ɛni wɔn yɛ dɛ ɛni asi tibi a wɔn wɔ na akɔnfɛn no ebeyi ofu amena ho bɛyi ɛna bɛkɔ amena fufuo sam ɛtɛrɛti bɛsɔ basis baaba sisɛ amena yɛde otu yi no ebeyi ofu ɛyi baako hyɛ tɛrɛwura kama yɛ nkɔkɔ asɛm 88 kama bɛsɛ basis baabo sɛ na o de mi ato amena donkodonko eti abasa sɛ ba yɛ bɛsi ɔdi ba kɔtɔ deɛ bɛ amena donkodonko. Papa yi pɛ wɔn sakira wɔn wɔ kɛse yɛ apɛ kɛse yɛ baasa mu alo kɛse yɛ nfi kɛse mu ahidi yɛ wuti yɛ apapa yi pɛ yɛ apɛkyerɛ kɔn fi ɔkɔba yɛ wɔn bɔ a mɛmɛ dɛ sɛ pɛ wɔsɛ baasa mu ano ha wɔn mɛ nta ne nso wɔn mɛ nta asɛm so wasi kɛtɛ a wɔsɛ wasi kɛtɛ a wɔsɛ hit mu ana tete bɔmba ɛmua yɛ ɔmua bi da wɔn mɛ yɛ mika sɛ ɛmua yɛ adaka ma ebu ha wotumi didi na wotumi yɛ dɛ ɛntena ha sɛ ɛmua bɛ ha mirika ne yɛ kura mi na ɛnyɛ yie a yɛda sɛ ne bi etumi twɛm ɛwɔ ha da bisɛ ɛbi bi yɛ nyɛ etu aba nipa ho a ɛnyɛ yie maame sɛ ba sɛ kyerɛkye otu ifo bɛ nkyɛn so ayɛ ɛsa to wa so kama abɛ yɛ ka wase kɛtɛ a wase kɛtɛ a wase ɛyɛ mɔ mirika otu sɛ ɛyɛ adaka yi mu a ɛna yɛ amana mu a efirifiri ne nyinaa ayɛ boa tɔrɔ kɛmɛ to aka otu yɛ tɛ mu mutum sɛ a wotu yɛ kɛ ɛna yɛ dɛ nkoto bibi ayɛ dɛ ɛni ɛnua nkoto na yɛ dɛ ɔwɔwɔ na ɔkyi sɛ ne nyinaa yɛ na ɛbaboa yi na ɔmo yabɔ ɔkyi wasa sábà bɛ ɛbɛba wɔsi na ɔso nkata soɔ ɛna ntoma nso a wɔde bɛ kata wɔn so kwan so ɛyɛ sonsoɔ pàtó tuo na ɛsonson nso ayɛ dɛ abɛ kɔba ɔmo akɔba nso yaa ɔmo ayɛ dɛ akɔba ɛhɛn nyinaa yɛ nsonson na ɔmo nso akɔba na nipa wasene ɛyɛ tɛnɛmu enua ɛsoro ɛyɛ sonson twasɛ pikyɛ ne gya apetesi ne gya ɛhwɛ ne gya amanso ne pɛ sika yɛ baa ho adeɛ wiase mɛnta obi a yɛ sɛne yɛ dɛ ɔnta nkɛm sɛ bɛyɛ kyerɛsɛ na ɔkyerɛsɛ ɔne ɔde buro ho na sɛ yɛnteɛ baa bɛkasa na yɛ ɛsesa na yɛ saa teteɛ a yɛtotom sɛ ɛyɛ bɔne no ɔwu tuma a maame aha kakra mpo hwɛ sɛ baa bɛyɛ dɛ ɛkae obi yɛ akyi aseɛ kata 28 na sɔmpa 18 yɛhwɛ nneɛma ɛkɔ so ɔno na wɔsikani no a ɔwu yɛ no wɔkɔwo saa nneɛma wɔ yɛ a wɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛba ɛbɛka kyerɛ nipa a ɛkyerɛ sɛ ase sɛ wɔmo nsakyera ebi sɛ baabi a wɔkɔ nyinaa abɛba wɔhu deɛ dɛ ɛbɛnya deɛ kaba abɛyɛ kaba ɛpɛpɛtɔ wɔ ti kɔ ɛpɛpɛ ɛti baabi sɛ wɔn ne wɔn apam no so pɛpɛtɔ obi de baasi ato n'ase ɔsɛ wɔn ne wɔn nyɛ apam obi de kawa yɛ dɛ ato n'ase nna baabi obi yɛ dɛ pɛri sɛ ɛpapɛ ndɛ osɛman wɔde ne bi ɛto ka na wa yɛ kasa wɔtena dadeɛ mu a ne dadeɛ gu wɔtena kɛ wɔtena de kae mu a ne nyinaa bɛgu
ɛna mo kɔtɔ moto na mo de wɔn ba yɛ dɛ ɛfa aho nyinaa maa no sɛ ɔbi so na adeɛ ati anapa no sɛ wɔdi aduro adeɛ baako aduro de wɔadi sɛ ɛka no so a wɔsi wa bɛ ti yɛ sɛ adeɛ na wɔde sɛ wɔadi sɛ ɛbɔ ho ba yɛ ɛnyɛ sɛ mpentua nsa nwan ɛne kɔma abosom sɛ wɔn na ɛbɔ ho ba wɔnyankopɔn sɛ ɔta mo na ɛhyɛ na sɛ ɔta mo so a adeɛ na pɔpɔpɔ no pɔwɔ bisi kɔmpɔnpɔ yɛ wɔyɛ kɔnfɛnpɔ yɛ wɔyi na wɔn a wɔkɔsɛ kɔnfɔ ase wɔn a bɛtɛ mu ana afɛn yɛ adeɛ ati na ebien bɛ pɛm ɛdi atena gota na elusu sɛ amena na ɔtara ɛna pɛti mu wɔn mo tɔ nyinaa yɛ ɛtɔ amen ɛna na mu ma se yɛ dɛ ɛbu gota ni kɔmɔ gota wɔn tɔfo bɛ tia wɔde saa kene a saa pɔmɔ bɛ nyina da kaba abɛɛ bɔ wɔsɛmɛ ne wɔn pɔmɔ bɛ pepa wɔn pɔmɔ bɛ pepa kɔ ɛmɛ ne asɛm a bɛ bɛ sɛsɛ ne nyina asɛm a bɛ kɛ sɛ ɛyɛ nyina mpire ɛhwehwɛ so na ɔkɔ tu hɔ a sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsakyerɛ a wɔwie mpire bi a ebi nipa maama ne tra so aba nipa na ɛdi yagye bɛyɛ sɛ ɛmu sɔɔ wɔ kyi 20 sɛ wɔn ani wɔ na aba yɛhwɛ sɛ aba nsisi yɛ kama nkɔ ìbàdàn sí mpire ebi tẹ so mpire nipa ti a tẹ afọ ebi tẹ tẹ mo so wasi tẹbi a ebi tẹ tẹ mo so mpire bi a ebi tẹ mo mpire tuntun a aban bi twɛ mo ɛbɛ bɔ mo fɛ kɔ daa napa wasi tẹbi a napa ewia ɛfia anadwo anadwo ɛna bɛba bɛ bɔ mo ɛna aban bɛ bɛ twɛ mo ti bɛ bɛ mpire nti aban bɛ twɛ so a anapa bi a ɛbɛ fɔti ɛna aban baabu saa yɛ kaba mi yɛ kɔkɔ wasi aban ɛho nkasa aseteɛ tiɛ wasi aban so ɛni hu a ɛho nkasa no nkasa ɛho yɛ no bɔfɔ sɔmu a ɛnyɛ yie nipa sɔ bɛ ɛmu a ɛnyɛ yie nti aban nkasa ɛyɛ bɔfɔ a ɛba ti anapa yi wasi ɛfɔ mu nyinaa ti anapa yi sɛ o tuntun omi sɛ ya etwa na kyi 40 ɛho nyinaa yɛ kaseɛ otete bɛ sɛ nsa ɛbɔ wa yɛ wura wo sunsun yɛ wura wo yɛ wura yɛ tutu ɛtutu na mpɛm nyinaa yɛ ɔfɔ nti anapa naa yɛ twa 40 ɛmɛ na ada wo yɛm sɛ yɛ twa wo yɛm 40 anatwi a wokɔ kan ne wɔ pɛmpɛm so kai ti abirite ɔbɛsɛ mpɛkye maa wɔn 20 a ɛmaa no ɛho nyinaa yɛ bɛn ɛkasɛ wo a nti bɛ 1000 years ansa na yesu ɛaba pata sɛ maa sɛ 120 so obɛtumi agye a mesrɛ ne maame ne papa no yɛpɛ biribi yɛ yɛpɛ biribi yɛ nti bɛatwa nkatasa ne tiri bɛfɛ bata tiri bɛtumi agye ne kusu a bɛtwa nkatasa ne tiri aba na wiɛ kaba me fa bɛfɛ bata tiri no yaba wɔse sɛ mokasa ne aba wɔ fie wɔse tie nsuo bɛka nyinara no wogya sɛ na wokɔ fie na mede me mpa ayɛ so na wokɔte wo mpa yɛ so mu na me sɛ ɔdamana sɛ na wohyia wopɛ sɛ ɔdamana sɛ mɛgya no na ɛmmoa sɛ na sisɛ bi mmoa sɛ ne nuamaane no na afei ne ɛne mane bɛsɛ na ewiase a wobaeɛ a wɔmfa yesu a wawu a wakɔfo si saa aduane no afɛsie wɔne ba so wɔ he na deɛ mane da so no na adeɛ nka wɔ nipa so no wɔne ne mu ayɛ na ɛbɛhu ɔbɛsɛ nkɔ asɛm ado adafo mu ɔbɛsɛ agya wobɛwie ne bɛsa apɛsɛ ma adama no bi ɛberɛ a yɛ nyinaa ho ne wɔ mfuturo berɛ a yɛnyina ho ne awɔ mfuturo no te sɛ ɔkɔ akɔhyɛ mfuturo amane a ɔkɔhu ɛne no Luke chapter 16 verse number 19 torí kọ́ ọkùnrin ẹ̀ka wàtí ó fi òyìn ẹ̀yà náà mi ní bàbá ìgbẹ́jọ́ quotation so lẹ́nu àtàdé àìdẹ́ ẹ̀dí àṣẹ ó fi ṣe nyàmé àwọ̀ àbẹ̀dá fún àtàdé bí àìdẹ́ ẹ̀fùrù wọ́ ẹ̀dí àtàdé kúkú bí àìdẹ́ ọ̀sùn àwọn sùn nyàmé à wọ́n ṣe ẹ̀fún à ẹ̀bẹ̀ tí wọ́n sá wà bàdọ̀ káàdì chapter 16 Luke chapter 16 verse 19 ọ̀sùn tí wọ́n sẹ̀ ọ̀dùfọ́ ní ìjẹ́ nìyẹn ọ̀dùfọ́ ní ìjẹ́ nìyẹn ọ̀dùfọ́ ní tìlásì ọ̀dùfọ́ ní tìlásì ọ̀sà àtàdé ọkọ̀ ọ̀sà àtàdé ọkọ̀ ọ̀sà àtàdé ọkọ̀ ọ̀sà àtàdé ọkọ̀ ẹni nyìrà pàpà ọ̀dì àsìtìlẹ̀ pẹ̀fẹ́ jùlọ ọ̀dì àsìtìlẹ̀ pẹ̀fẹ́ tìlásì tiẹ̀ ọ̀dùfọ́ ní pẹ̀fẹ́ tìlásì ọ̀dùfọ́ ní pẹ̀fẹ́ tìlásì ọ̀fọ̀rẹ̀ lásọ̀s ọ̀fọ̀rẹ̀ lásọ̀s ọ̀dì akọ̀tù nàbọ̀bọ̀ àná ọ̀dì akọ̀tù ẹ̀fẹ̀ nàbọ̀bọ̀ àná sáàbù tutu ọkọ̀ bẹ́ẹ̀ bá tutu ọkọ̀ ẹ̀dẹ̀ kọ́ ń dọ̀sẹ̀ ẹ̀dẹ̀ kọ́ dọ̀sẹ̀ ọ̀dì pẹ̀pẹ̀ wọ̀ fún ọ̀dìfọ́ ọ̀dọ̀ pẹ̀sẹ̀ ọ̀dì àṣẹ pẹ̀pẹ̀ ẹ̀kú fún ọ̀dọ̀ ẹ̀dẹ̀ ẹ̀sọ̀ kẹ́ mọ́ bẹ̀tà fún mi ọ̀dì ẹ̀kẹ́rẹ́ mọ́ta fún mi kò ẹ̀bà sọ bẹ́ẹ̀ nínú wò ẹ̀dẹ̀ bá sọ bẹ́ẹ̀ nínú wò ọ̀bọ̀fọ̀ bẹ̀sọ̀ ọ̀nà kọ̀ ọ̀sọ̀ ọ̀bọ̀fọ̀ bẹ̀sọ̀ ọ̀kọ̀ àbàkùkù na ọ̀dìfọ̀ ní sùn ayé ọ̀dìfọ̀ ní sùn yẹ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ní sùn na ẹ̀bẹ̀rẹ̀ sí ẹ̀ ní ọ̀dìfọ̀ ní sùn ọ̀sọ̀ ọ̀dìfọ̀ yẹ asámàdé ọ̀dìnàdé wọ́n sì tún ní yà ọ̀dọ̀ wọn wọ́n wọ asámàdé yẹ tìrì wọ́n kò fà
was somebody. Come on, you got the pattern and dress on the deck. What was in the name? What's the name? No, I was somebody. Well, I said, I'm not a little boy. I didn't know what I was. It's a little thing. I'm not a witch. It's a Lazarus. Lazarus. So, when you chill, I was cooking and I made a 17. I know he was standing in the cassette. Abraham. Remember, as soon as I was my own face, so much answer. No food check. Don't fuck up. I was probably such a good soul from the Makuma. The Delaware, I mean, money. So you do so. What is? Tell about what? Uncle, what? What? In Sua Ethnic, what is? What to be born at the Kamasade? A good boy. I could boy. That's not good. South Carolina. What's the new party Satia? A monster, people that tell us, not a yahoo. The sound said a yahoo. Then we at the point about a pony. And I tell us a mayor, no time to sign you, and some of 5 years to you. And then 2 2 whatever, and I said yes, my kind of that, my day, my so called. And about the trade, yeah, but I said, okay, you are back. Because nobody said, come out, never got to say, I'm not a sense. I was a friend of accommodation. What's up with such accommodation? And I can't touch him. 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 About I say. Now what's that? Now what's that? You have to I was a good. I was a scared. That's not my friend. I was a scared. Now what's wrong with you? You know my name. And someone in my life said, I cannot touch you. I can't touch you. I when you never, from the best actress, you will hear the action. Till the one that got a good society. Tell you my idea now. You can't say, you be action more than 1 year. You got to watch a bar. What can I use? What's a lot of me selling and the edge of the edge of bar. Second year, not before you be every person. I want to say, yes. I want to say, yes. But I was ever had you. That's what I show us here. Yeah. Because such a you couldn't be fatted. Who is the sound? You can't maintain. You couldn't be fatted. It's a really fun. It's simple to have. Yes. So I need to go in person is as well. By a woman there, my family car. Yeah, all I said. Now we can. Now the watch here, who is really at a small banana. When we try, we'll see who is there every year. It is me, my catcher at a small banana said, when we shall be there every year. I never see music as another day. When you are not going. You're trying to go to the if I can't catch it, you're going to play you make this news. It's the same type of grow chair. The man is not for the air. Who be on Chapa, boy, not a couple of days, and I'm not. What about I know everybody? Yes. I feel like Sakania Takare. I feel you. You put a voice on hey! You just the corner magnet. Not black. When it's a simple ada ya ganda ya rama so ganda ngoso ya wata da ne sisiya ngoshi na ko ni tafuti ikani tafuti la ne na hoya ikani kansa abira ne wo sata ne no efu ne ho ikani na me hwe ne fata da ne se ni ya ba so fa se ka mo na ni bi fa so ba se bia. When you want to say, I can't say so. I say,
Maybe you got a shower in January. Come out. 15. That's what I like. 15 years. 17 years. I said, but I said, what's up? I said, you never know about it. Many times you never do. I'm more command the catch later. My catch later. I just don't know when you're going to be around. I didn't know that. That's all I thought. I'm not catching it. I said, I'm making the amount. Making the amount of trouble. Train the man. I need it. But we don't about the man who went in the around. One Bob, I said, I'm going to go to a conference. But teachers are still on the cover. I'm not cover. I'm not saying, and you got my face like I had a chair. I said, I'm not going to I feel like I'm not sure. I was in the bus. I was going to know your brother and you was I never to see. We put you in our say, we were two in our home, we see that to 20 was not your share. And now there's a somebody that's right here. I know a brother back, but I know why. You say to me, I'm saying you can send me down. Why are you saying it? Shaka Sanya don't come in now. But I'm not going to come back to share as a social. I'm about to share as a social. I'm not in national. I'm not going to national. I'm going to say the bus. I'm going to say the bus. I'm going to say the bus. Fast like you. I'm not going to say the bus. Assassin. I'm going to say the bus. I'm going to na the court said, you people don't know what you're doing. The court will be sent a phone. I'm saying, that's what we are. That's what we are. Anybody was saying, anybody was saying, like I said, to the same back. Not a worse life. There's living in another life. Anybody was like that. Like I said, I find a emergency. I prefer better any. That's what I told them. I'm not very mad at most. Now, maybe I feel I'm going to me. That's what I'm not going to do. I'm not going to try to do this. And the promise made I said, I just know also what I'm feel anybody. And if I doesn't feel if I'm not something already, I will say what I'm so apart from back on. So what I can tell you, that's what it's doing. I brought that's what it's doing. Let the who know what to say. What to say, which is because of the same form of I'm a friend of the catching. I'm not a catching. I just know it's what I'm feel anybody. That's what I'm saying. I'm going to catch it. Which was most of the time. What's the only time I said that I'm also not a papa. I'm not a papa. I said that I can't do it first of all. I said that I can't do it better like that. This is a big guy. No matter if I did it, it's a shame. The best I can do. Yeah. What are saying when you go to the other? What are saying when you go to the other? So what are you finding? What are you finding? Yes. Okay. What is it? Who is it? Yes. Yes. What are you finding? What are you finding? Yes. Hola, I never said what. Okay. It's not a very short. You do what I am. I'm going to be later. We say just about time. We are missing so sad time. It was so bad. I was saying. Kita mana dia bapa? Bapa cuma semua mana? Mana bapa? Bapa ni sangat banyak. Asal tak tertulis. Asal tu sulit. Bapa sih sangat nama wai. Bapa ada dia Kongo. Ada dia deh Kongo. Ada dia deh. Ada dia Kongo. Bapa sangat Kongo. Bapa tu apa? Bapa tu kamu ni elo. Mana ni elo? Ini mana mana? Mana ni nak free zone? Free zone lah. Mana ni cakap? Mana ni cakap? Mana ni masuk? Mana ni masuk? Elo. Mana? Nada. Api Eliasa. Eliasa sama. Eliasa elo mah. Elo mah. Mama tahu Kongo. Atari Kongo. Mama sayang kadai. Sakit orang mana fosu. Mana fosu? Kasih orang orang sakit. Saya fikir yang sakit mah. Dia sama masuk. Dia sama masuk. Nama apa orang tahu? Orang tahu. Orang tahu Kongo. Mana tahu Kongo? Nama ni masuk. Mana masuk? Yang tadi orang pun ada orang pamil tahu. Ataupun masuk tadi. Ada masuk tadi. Atakan tadi ni wah. Atari wah. Wali mana kami kami. Abetul ini abasur. Anak abasur. Kongo yang tahu. Mana mana. Kongo yang ada mana tahu. Baca abasur ini yes. Ada dia abasur. Kamar yang betul. Lepas masih orang abasur. Orang abasur pun betul yang tahu. Kongo yang tahu. Mana orang musafir. Mana musafir. Nama pasti kami. Apa sekali ini? Ini asal beribu. Asal beribu. Ini dia. Ini dia. Ada sebab. Ujalan sebab. Itu casia. Sekali dia kata teri. Ya pawang kata sekali kata teri. Bapa sih. Kerana sama yang pawang itu masuk dalam tuan ini tapi tidak.
onyankopɔn anim sɛ wokɔdi sɔfo wɔba abɛtɔ mu atare a ɛdi sɔfo no tɛm yes ɛne wayɛ dɛ wɔkyekye yes ntuta baabo no a wɔso wayɛ mmarima no asɔfo ɛne wayɛ mmaa no nso ahema yes dada bi ɛsɛ sɛ wɔhyɛ asɔfo deɛ bɛ atare na difference yɛ ɛdɛ abɔ na ɔdeɛ bɛ hyia ɛwɔ nti wayɛ deɛ bɛ wayɛ nyinaa deɛ bɛ asɔfo ɛno tɛ sɛ obi ayɛ sɔfo baabi asɔfo taade sɛ bɛbɛ bi ayɛ ɛnsu bi asɔfo taade ebi hyɛ wei ebi hyɛ ne ebi hyɛ deɛ bɛ bishop kafa yɛ nyinaa deɛ bɛ asɔfo tamamrama ɛpɛtɛ sɛ kɛlɛ tata baabu sɛ baabu ɛsɛ baabu wɔkɔba ɔdun ɔsɔfo panyin kyɛ sɛ nawu tɔbɛdi ɔsɔfo panyin wɔs pa na ɔmaami mu ɔsɔfo panyin tó so ɔnyɛ ɔsɔfo panyin tó so a sɛ ɔtún ɛgbani bɔ fún sɛ ɔtún ɛgbani bɔ fún sɛ ɛpɛtɛ ne nifa sɛ sɛ ɛpɛtɛ nifa so ɔtutu na ɔtutu na ɛgbani kata sɛ kata sɛ ta sɛ ɛgbani tɔn mo na kɔkɔ asɛ tɔn ne sɛ ta sɛ ta ɛgbani yɛ ntoni sɛ ɛna ɔpɛtɛ sɛ ɔmɔ ɔntu ɔntu ɛni wɔnyɛ gyɛ nsɛ ɔhwɛ ne fún sɛ ɛdi pa bɛ ntɛntɛn a ɔtún abɔ ɛgbani sɛ ɛgbani sɛ sɛ ntaade fún ɛgbani sɛ ahyɛdeɛ bɛ ntaade fún ataade fún ɛna ɔtún abɔfo no ɛna ɔma wɔ no ɛna ɔgyina abɔfo no pɛpɛ wɔtɛ ataade fún wɔn abɔfo no ataade fún wɔn abɔfo no ɛna ɔbua sɛ wɔn a wɔgyina gyina ne sɛ ɔbua sɛ ɔgyina gyina ne sɛ wɔn mu na wɔn ntaade fún wɔn mu hɔ ataade fún wɔn atɔ ne sɛ ɛna kasa ne sɛ hwɛ mama wɔn mu wɔn fún so wɔn awo ataade ne gya ataade pa ahyɛ ɛna de ntaade nsa ka wɔn ahyɛ wɔn nyinaa yɛ dɛ ɔfi mu kɔ ɔde ntaade nsa kyerɛ mu ayɛ dɛ asɛ wɔahyɛ ntaade hyɛ wa yɛbɛ ɛdo bia ɛyɛ sport papa ɛka sɛ ebi akyire a da wɔhyɛ asuo apra wɔn mu a na yɛ kanana ahoɔ mu nso ɛyɛ kɛse na ɛyɛ kɛse wɔn bɛnya ne nkyɛn gyina saa yɛkɔ baabi a bi baabi dwumadie no nso egu ahodoɔ ebi ne wura bi a wɔyɛ dɛ wɔn twɛn yɛti ɛsafo ebi bi a wɔde kwan bi bi asɔre tuesday church asɛm wɔ wiase afa na nyinaa sɛ wohɛ akyire apan a wɔwɔ hɔ ɛyɛ ɛnɛnan nduruhu adi sɛdeɛ ɛdi ama ɔman tiefi ha wɔkɔ kuwait etu bɔɔla deɛ bɛ jansi tɛnu kasami ma yɛri yɛrɛ na ɔno nso ɛdi nɔmba la yɛ dɛ ɛdi atuta n'afi wa yasisɛ ɛdɛma ni ayɛ dɛ yakɔ ɛna ne nka ado ne mu ɔfa fi sɛm na ti ne nyinaa ewu wɔ ɔnyɛ kí nsɛm na sɛ yɛhwɛ akyire apa abakyerɛ mu a yɛahwɛ saa ɛwɔ yɛade yi yɛakyerɛ mu a yɛahwɛ kiri ne nyinaa fie ebi anka yɛ nsi yɛ yie sɛ sɛ ne daapɛ nyinaa amen sɛ bi a wɔte ɛka biara ma mente sɛ wobɔ nsɛm ɛde ahyɛ kristo munyam ɔma mente nsɛm bɛre yie yes nyankopɔn ɛnhyira wo ɛwɔ ɔhwere bɛɛ sɛ mmienu ntam a woneɛ nyinaa ati awurade asɛm yɛ kram ne akɔ yɛwɔ ɛyɛ wood village Bola Junction sɔkɔba wood village ha yi a Bola Junction nso hɔ ana yɛsi asɔredan kɛse a ɛne nyame mma ne adɔfo no nyinaa ɛbɔ awurade din ɛwɔ mu nipakyɛw ɛda wo pia da biara ɛyɛ mpaebɔ da yɛfa akwanya wei so ato nsa fɛ adɔfo no nyinaa wobɛtumi aba na yɛabɔ mpayɛ nti bɔmmɔden yɛfiri ha yɛkɔ na yɛakɔbɔ mpayɛ yɛwɔ ɛnana adwuma bi a yɛdi ɛno a yɛbaeɛ no yɛka ho asɛm yɛhyɛ aseɛ kwasiada no yɛbɛwie nyame yɛ apam a wɔkyɛm pio sɛdeɛ mpabɔ no hyehyɛ nie wɔn a wɔmɔpɔ sɛ ɔmutu kwan kɔ aborɔkyire ebi a mpakyɛw ɛwɔ no ɔkɔ mu sɛ wopɛ sɛ ɔtu kwan connection manfoɔ de sika watra yɛ a ɛnyɛ yie mesrɛ woka saa afoɔ no ho wobɛtumi aba mpabɔ no bi ebi a n'aho nipa bi wɔ akwantuom kratasɛm ɛne adwumasɛm ayɛ basa a ka ɛkɔ yie ma no a nka wɔ ebi a ka ɔtumi abɛsɔ wɔsene ɛwɔ abrabɔ mu nanso nneɛma nkɔ yie wɔ hɔ nti yɛtu anamɔ abɔ mpaeɛ nti wobɛtumi aba mpabɔ no bi afei wɔn a wɔpɛ awoɔ wɔn a wɔpɛ awoɔ obuo no a wɔdeɛ no honhom bi ne kura mu wayɛ kuro nyinaa bi waskane ɔbɔ ho wɔ wodiem bɛrima yi so labɔ ahodoɔ nyinaa wayɛ business still awɔ ne mma ɛyɛ honhom adeɛ nti yɛne saa afoɔ nyinaa ɛrehyia na yɛabɔ mpaeɛ obuo nso a na ɔnyim ɔkɔ a wɔn so biara agye saa dɔktafoɔ ɛpae no ne nyinaa ɛnyɛ nti wobɛtumi aka ho aba mpabɔ no bi obuo nso a ɛbɛtɔ mu a na asɛe ɛbɛtɔ mu a na asɛe mesrɛw ɛnyɛ kwa ɛnam saa nneɛma a ɛkɔ so abrabɔ mu nti bɛrima no ɛne na abusuafoɔ binom sɛ wontumi ngo nti awadeɛ no ayɛ basaa ɛyɛ agu ɛntrɛ wo to so anɔpa yi di akyi na ɛbrɛ wood village Bola Junction na wotu hɔ ma deɛ namba no bɛto dwa ɔfra ɛba bɛfo akɔ mpabɔ bia wo de twa toɔ wɔn a wɔn nsa no adwuma sɛe
Ghana ha adwuma ho asɛm ayɛ den tubo ko akɔte bosia no ayɛka da no so da wada atɔ pressure ma no patɔbra na yɛ onyankopɔn bi a otua nipa ka ɛka a wɔde otua ma no ɛwɔ huhu na pie hu no mani tebrane mo pai na wo sɛ no adwuma ɛnyɛ yie afei so obi a yare ha no yare da so wɔnom ndura hodo nyina bi amapɛ wo de tekindura wɔno ɛkyekuri patɔbra na ɛwɔ onyankopɔn di mu empire empama ɔhene Zakaya ɔyare wo yadeɛ ɔkɔbɔ wurade de mo mpae no nyame sa ne adeɛ nti nyame na hyɛ adeɛ nti wobɛtumi aka ho abampabɔ nti wɔn a wɔpa woɔ wɔn a mpɛ so wɔtu kwae wɔn a wɔmaduru sa no adwuma sɛe wɔn a wɔpa woɔ apemfoɔ nkratasɛm ɛne adwuma sɛm ayɛ basaa ɛpakyɛw yɛne saa aboɔ nyinaa ɛne odifoɔ sɛpɛkɛ ne Jacob Bɛkye yɛ papa ɔna ɛkɔfa no bae a wabisi asɔdan a wɔne atifoɔ ne asɔfoɔ bebree aka bɔ ma yɛyɛ saa mpaabɔ no ɔpa a ɛnyɛ consultation fee asɛm patwoteni yɛto correction a yɛde adeɛ si hɔ wowɔ bi a na wato bi wonni bi a obiara nhyɛ wo na yɛn nyinaa mmɔ mpaeɛ awie berɛ mu yɛwɔ no te mmɔ ne mmerɛ wofa kaa na wonduru Bɔla Junction a mepakyɛw Bɔla Junction wopiri Bɔla Junction hɔ a wosi taa Pacho number you need to go your so penny number open for the corporate papa na wo picture Ezra TV go for consulting station so no the number na pacho you need to go no 0243 81 9756 0243 81 9756 0243 81 97 and 56 if I talk of friend no one far cause we are free isan sɛ nipa ho adwuma ɛne yɛyɛ ɔfra papa yi ɛbɛpeke namba no na ɔne wakasa sɛ wontumi mmampo na wɔ ɔhaw bi anaa nkɔmmɔtwitwi bi ana apɛ sɛ ɔne ne twitwi a mepakyɛw akɔnya hɔ ɔfrɛ namba no a wobɛtumi ne wo adi nkɔmmɔ mepa akɔnya we so ade ato adɔfo no nyina anim ɛnɛ nwummere yi ɛbrɛ da nwummere yi a mepakyɛw ɛbrɛ nwummere de ti pɛpɛpɛ a fa wo TV anaa wo radio ɛto Ezra TV ɛbɔ nwummere eti a odiifo Jacob Bɛkye bɛba TV ne so abɛka nyame asɛm wone TV so anaasɛ wote ka mu ana bɛkɔ baabi a mepakyɛw radio no 94.1 Ezra FM 94.1 pakyɛw ɛbɔ nwummere eti pɛpɛpɛ a ne nwummere wobɛtumi ati nyame asɛm wobɛtumi nso ahwɛ wɔ Facebook ɛne YouTube ɛno nso ɛyɛ Prophet Jacob Bɛkye TV Prophet Jacob Bɛkye TV anaasɛ Ojawura TV ne nyinaa ɛwɔ Facebook anaasɛ YouTube wobɛtumi ɛti nyame asɛm ɛbrada pa ho a ɛyɛ memeda anwummere biara anwummere 7 ɛkɔpem 8:30 ɛno nso yɛgyina TV no so ɛka nyame asɛm ana mepatwɛ de twato kɔsiara nɔpa biara ɛberɛ a wɔboaboa ho apa sɔre no anɔpa nɔnson ɛkɔpem nɔmɔtwe ɛne fa wɔsi goni bɛka sɛ breakfast na wɔte nyame asɛm no bi anaa ansa na wakɔ asɔre mpakyɛw nyame adom a yɛkram ne akɔ nyame hyira adɔfo no nyinaa